Exodus anaasɛ Mose nwoma a ɛtɔ so mmienu ti baako. Israelfoɔ wɔ Misraim. Yakob mma ne wɔn abusuafoɔ a wɔne ne tu kɔtenaeɛ no din na ɛdidi soɔ yi: Ruben, Simeon, Lewi ne Yuda, Isakar, Sebulun ne Benyamin, Dan, Naftali, Gad ne Aser. Yakob asefoɔ a wɔne wɔn kɔeɛ no nyinaa ano si 70. Na Yosef wɔ Misraim dada. Yosef ne ne nuanom ne wɔn brɛsofoɔ no nyinaa wuwuiɛ. Nanso Israelfoɔ no ase dɔreeɛ, na wɔyɛ bebree hyɛ asase no so ma. Na ɔhene foforɔ bi bɛdii adeɛ wɔ Misraim a na ɔnnim Yosef ho asɛm. Ɔka kyerɛɛ ne manfoɔ no sɛ, “Monhwɛ, Israelfoɔ yi ase adɔre. Wɔyɛ adɔɔso dodo ama yɛn. Momma yɛmpɛ kwan bi na yɛmfa so nsi saa dɔre a wɔredɔre no ano. Sɛ yɛanyɛ saa na ɔko bi si a, wɔbɛdɔm yɛn atamfoɔ no ne wɔn ako atia yɛn na wɔafi ɔman yi mu.” Enti wɔde nkoa sohwɛfoɔ gyinagyina wɔn kɔn so ma wɔyɛɛ adwumaden de kyekyeree adekora nkuropɔn Piton ne Rameses ma Farao. Nanso mpɛn dodoɔ a Misraimfoɔ no hyɛɛ wɔn so no, dɔ ara na Israelfoɔ no dɔɔso. Yei maa Misraimfoɔ no suroo Israelfoɔ, na wɔkɔɔ so hyɛɛ Israelfoɔ no so ketee. Wɔde adwumadenyɛ dii Israelfoɔ no nya. Wɔma wɔyɛ ntayaa ne dɔteɛ ho adwuma a ɛyɛ den ne mfuo mu nnwuma ahodoɔ. Yeinom nyinaa akyiri no, Misraimfoɔ yɛ atirimuɔden akwan bebree so kyerɛ Israelfoɔ no. Misraimhene ka kyerɛɛ Hebrifoɔ awogyefoɔ a wɔn din ne Sifra ne Poa sɛ, “Sɛ mokɔgye Hebrini bi awoɔ na awoyɛ hɔ mohunu sɛ wɔyɛ ɔbabarima a, monku no. Na sɛ wɔyɛ ɔbabaa deɛ a, monyɛ no hwee.” Esiane sɛ na awogyefoɔ no yɛ onyamesurofoɔ no enti, wɔanni mmara a ɔhene no hyɛɛ wɔn no so ma mmarima a wɔwowoo wɔn no tenaeɛ. Ɔhene no frɛɛ wɔn bisaa wɔn sɛ, “Adɛn nti na moanni mmara a mehyɛɛ mo no so na mama mmarima a Hebrifoɔ no wowoo wɔn no atena?” Wɔbuaa no sɛ, “Hebrifoɔ mmaa no de ahoɔden wo ɔherɛ so, enti yɛbɛduru hɔ no, na wawo dada. Wɔnte sɛ Misraimfoɔ mmaa no.” Onyankopɔn hyiraa awogyefoɔ no, na Israelfoɔ no dɔɔso ara bɛyɛɛ ɔman kɛseɛ. Esiane sɛ na awogyefoɔ no yɛ nyamesurofoɔ nti, Onyankopɔn dom wɔn mma. Afei Farao hyɛɛ mmara sɛ Hebrifoɔ mmarima a wɔbɛwo wɔn foforɔ no, wɔnto wɔn ngu Asubɔnten Nil mu, na mmaayewa a wɔbɛwo wɔn foforɔ no deɛ, wɔntena hɔ. Mose nwoma ɛtɔ so mmienu anaa Exodus ti mmienu. Mose awoɔ. Saa berɛ no mu, Lewini bi waree abaayewa bi firi Lewi abusuakuo mu. Ɔbaa no nyinsɛnee woo abarimaa. Abɔfra no maame hunuu sɛ ne ho yɛ fɛ yie nti, ɔde ne siee efie abosome 3. Ɛduruu ɛberɛ bi no, na ɔde ne sie a ɛnyɛ yie nti, wɔde mmɛwa nwonoo kɛntɛn bi de ɛhyɛ ne aman faa ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nsuo ntumi nkɔ mu. Ɔde abɔfra no too mu de ne kɔsii asuo Nil konkɔn so wɔ ewura a na ɛwɔ ho no mu bi mu. Abɔfra no nuabaa kɔgyinaa akyiri baabi a na ɔrewɛn no. Farao babaa kɔɔ nsuo no mu sɛ ɔrekɔdware. Ɛberɛ a wɔne ne mmaawa nam nsuo no konkɔn so no, ɔhunuu kɛntɛn bi sɛ ɛhyɛ wiram hɔ baabi. Enti ɔsomaa ne mmaawa no mu baako sɛ ɔnkɔfa mmrɛ no. Ɔde baeɛ a wɔbie so no, ɔhunuu sɛ abarimaa bi da mu a ɔresu. Asɛm no yɛɛ no awerɛhoɔ. Ɔkaa sɛ, ɔyɛ Hebrini yi binom ba. Abɔfra no nuabaa a na ɔrewɛn no kɔɔ ɔhene babaa no nkyɛn kɔbisaa no sɛ, “Menkɔfrɛ Hebrifoɔ mmaa no baako na ɔmmɛhwɛ no mma mo anaa?” Ɔhene babaa no buaa sɛ, “Aane.” Enti abaayewa no tuu mmirika kɔɔ efie kɔfrɛɛ abɔfra no maame de no baeɛ. Ɔhene babaa no ka kyerɛɛ no sɛ, “Fa abɔfra no kɔ fie na kɔhwɛ no ma me, na mɛtua wo ho ka.” Enti ɔde no kɔɔ efie kɔhwɛɛ no. Ɔnyini kakra no, ɔde no brɛɛ ɔhene babaa no ma ɔgyee no de no yɛɛ ne ba. Ɔkaa sɛ, “Mɛto ne din Mose ɛfiri sɛ meyii no firi nsuo mu.” Mose dwane kɔ Midian.
Mose nyiniiɛ no, ɛda bi ɔkɔsraa ne manfoɔ Hebrifoɔ no. Ɔduruu hɔ no, ɔhunuu sɛ ne manfoɔ no reyɛ adwumaden. Nsrahwɛ no mu na Mose hunuu sɛ Misraimni bi reboro Hebrini a ɔyɛ ne nua. Mose hwɛɛ ha na ɔhunuu sɛ obiara nni hɔ no, ɔkumm Misraimni no tutuu fam de no hyɛɛ hɔ. Adeɛ kyeeɛ no, ɔsane kɔɔ Hebrifoɔ no hɔ nsrahwɛ. Ɔduruu hɔ no, na wɔn mu baanu ɔko. Obisaa deɛ n'asɛm nyɛ dɛ no sɛ, “Ɛdeɛn na woyɛ yi a wobobɔ wo nua Hebrini saa?” Ɔbarima no nso bisaa no sɛ, “Wofiri he? Hwan na wɔde woyɛɛ yɛn sodifoɔ ne ɔtemmufoɔ? Anaasɛ woayɛ w'adwene sɛ wobɛkum me sɛdeɛ ɛnnora wokum Misraimni no?” Mose hunuu sɛ bɔne a wayɛ no ho ada hɔ no, ɔsuroeɛ. Na Farao nso tee asɛm no, ɔhyɛɛ sɛ wɔnkɔfa Mose mmra na wɔnku no. Nanso Mose dwane kɔɔ Midian asase so. Ɛda bi a Mose kɔtenaa abura bi ho wɔ hɔ no, Midian sɔfoɔ mmammaa baason bi baa hɔ sɛ wɔrebɛto nsuo de akɔma wɔn agya nnwan. Nanso nnwanhwɛfoɔ bi pampam mmaayewa no. Mose bɛgyee wɔn firii nnwanhwɛfoɔ no nsam ma mmaayewa no nnwan no nyaa nsuo nomeɛ. Wɔsane kɔduruu wɔn agya Reuel nkyɛn no, obisaa wɔn sɛ, “Ɛyɛɛ dɛn na ɛnnɛ deɛ monyaa nsuo maa nnwan yi nom ntɛm sɛ yie?” Wɔka kyerɛɛ wɔn agya sɛ, “Misraimni bi na ɔgyee yɛn firii nnwanhwɛfoɔ no nsam. Ɔno ara na ɔtoo nsuo maa yɛn nnwan no nomeɛ.” Wɔn agya bisaa sɛ, “Na ɔwɔ he? Mogyaa no hɔ anaa? Monkɔ frɛ no na ɔmmɛdidi.” Mose kɔɔ Reuel frɛ no. Akyire yi no, ɔne wɔn kɔtenaeɛ ma Reuel de ne babaa Sipora maa no awadeɛ. Wɔwoo ɔbabarima ma Mose too ne din Gersom. Aseɛ ne ɔhɔhoɔ, ɛfiri sɛ Mose kyerɛ aseɛ sɛ, “Meyɛ ɔhɔhoɔ wɔ ananafoɔ asase so.” Mfeɛ bi akyiri no, Misraimhene no wuiɛ. Na Israelfoɔ no resi apini wɔ wɔn nkoasom no mu. Enti na wɔresu frɛ Onyankopɔn. Onyankopɔn nso tie wɔn sufrɛ no, kaee ɛbɔ a ɔhyɛɛ Abraham, Isak ne Yakob sɛ ɔde n'asefoɔ bɛsane aba Kanaan asase so no. Onyankopɔn hwɛ hunuu sɛ ɛberɛ aduru sɛ ɔgye wɔn. Mose nwoma a ɛtɔ so mmienu anaa Exodus ti mmiɛnsa. Mose ne gyaframa no. Ɛda bi na Mose rehwɛ n'ase Yetro a ɔyɛ Midian sɔfoɔ nnwan. Ɔde nnwan no wuraa ɛserɛ no mu kɔɔ akyirikyiri kɔduruu Horeb a ɛyɛ Onyankopɔn bepɔ no so. Prɛko pɛ na Awurade bɔfoɔ daa ne ho adi sɛ ogyaframa wɔ wira no mu kyerɛɛ no. Mose hunuu sɛ wira no redɛre nanso ɛnhye. Enti Mose kaa sɛ, “Mɛkɔ akɔhwɛ anwanwadeɛ yi ahunu deɛ enti a wira no nhye.” Ɛberɛ a Awurade hunuu sɛ ɔrekɔhwɛ no, ɔfrɛɛ no firi wira no mu sɛ, “Mose, Mose.” Mose gye so sɛ, “Menie.” Onyankopɔn ka kyerɛɛ no sɛ, “Mmɛn me, yi wo nan mu mpaboa na baabi a wogyina no yɛ asase kronkron.” Ɔtoaa so sɛ, “Mene w'agyanom Onyankopɔn, Abraham Onyankopɔn, Isak Onyankopɔn ne Yakob Onyankopɔn.” Mose kataa n'anim ɛfiri sɛ na ɔsuro sɛ ɔbɛhwɛ Onyankopɔn anim. Awurade ka kyerɛɛ no sɛ, “Mahunu amanehunu a me manfoɔ a wɔwɔ Misraim no wɔ mu, na mate wɔn nkotosrɛ a ɛfa wɔn nnwuma wuranom ho, na menim wɔn ahohiahia. Maba sɛ merebɛgye wɔn afiri Misraimfoɔ nsam, na mayi wɔn afiri Misraim asase so de wɔn akɔ asase pa so, asase a ɛtrɛ, asase a ɛwoɔ ne nufosuo wɔ so, asase a Kanaanfoɔ, Hetifoɔ, Amorifoɔ, Perisifoɔ, Hewifoɔ ne Yebusifoɔ te soɔ no so. Mate Israelfoɔ no su, na mahunu nya a Misraimfoɔ di wɔn no. Afei merebɛsoma wo akɔ Farao nkyɛn, akɔyi me man Israel afiri Misraim.” Mose bisaa sɛ, “Mene hwan a mɛtumi akɔ Farao anim akɔka sɛ mebɛyi Israelfoɔ afiri Misraim asase so?” Onyankopɔn buaa sɛ, “Mɛka wo ho. Adansedeɛ a ɛkyerɛ sɛ me na masoma wo no nie. Sɛ woyi nnipa no firi Misraim a, mobɛsom Onyankopɔn wɔ saa bepɔ yi so.” Mose bisaa sɛ, “Sɛ mekɔ Israelfoɔ no nkyɛn kɔka sɛ wɔn agyanom Onyankopɔn na wasoma me
na wobisa me sɛ, Onyankopɔn bɛn na meka no ho asɛm no a, mmuayɛ bɛn na memfa ama wɔn? Obuaa Mose sɛ, ka sɛ, me ne deɛ ɔwɔ hɔ daa no. Ka kyerɛ wɔn sɛ, me ara na wasoma me mo nkyɛn. Onyankopɔn toaa so sɛ, Awurade a wɔyɛ mo nananom Abraham, Isak ne Yakob Onyankopɔn na wasoma me mo nkyɛn. Yei ne me din a wɔde bɛkae me ɛda biara firi awoɔ ntoatoasoɔ so kɔsi awoɔ ntoatoasoɔ so. Onyankopɔn ka kyerɛɛ no sɛ, frɛ Israelfoɔ mpanyimfoɔ nyinaa hyia, na ka hunu a wohunu Awurade wɔ wira a ɛredɛre no mu kyerɛ wɔn. Afei ka asɛm a meka kyerɛ wo sɛ, makɔsra me nkurɔfoɔ na mahunu deɛ aba wɔn so wɔ Misraim no kyerɛ wɔn. Mehyɛ bɔ sɛ, mɛyi wɔn afiri amanehunu ne animguaseɛ a wɔwɔ mu no mu, na mede wɔn akɔ asase a Kanaanfoɔ, Hetifoɔ, Amorifoɔ, Perisifoɔ, Hewifoɔ ne Yebusifoɔ te soɔ ɛnnɛ yi a ɛwoɔ ne nufosuo wɔ soɔ no so. Israelfoɔ mpanimfoɔ bɛtie w'asɛm na wɔne wakɔ Misraimhene hɔ akɔka akyerɛ no sɛ, Awurade Hebrifoɔ Onyankopɔn ne yɛn ahyia na waka akyerɛ yɛn sɛ, yɛntu nansa kwan nkɔ ɛserɛ so nkɔbɔ afɔdeɛ ma no. Enti ma yɛn kwan. Nanso menim sɛ Misraimhene remma mo kwan da, gye sɛ wɔhyɛ no ketee. Enti mɛhyɛ no ketee sɛdeɛ ɛsɛ. Menam anwanwakwan so bɛsɛ Misraim na akyiri no wama mo akɔ. Mɛma mo anim abɛnyam Misraimfoɔ no anim, na wahyehyɛ akyɛdeɛ ama mo, na moankɔ no nsapan. Ɔbaa biara mmisa dwetɛ ne sikakɔkɔɔ, adwinneɛ ne ntoma pa mfiri n'afipamfoɔ ne ne fiefoɔ mmaa nkyɛn, na wɔmfa nsiesie wɔn mmammarima ne wɔn mmammaa ho. Wɔnam saa yɛ so bɛpansam Misraimfoɔ ahonyadeɛ te sɛ deɛ wɔafom asadeɛ. Mose nwoma a ɛtɔ so mmienu anaa Exodus ti 9. Awurade tumi ho nsɛnkyerɛnneɛ. Na Mose buaa no sɛ, wɔnnye me nni. Asɛm a mɛka no, wɔnni so. Wɔbɛka sɛ, Awurade nyii ne ho adi nkyerɛ wo. Awurade bisaa no sɛ, ɛdeɛn na wokura yi? Ɔbuaa sɛ, odwanhwɛfoɔ poma. Awurade ka kyerɛɛ no sɛ, to twene fam. Enti ɔto twene fam ma ɛdane ɔwɔ. Mose dwane firi aboa no ho. Afei Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, sɔ ɔwɔ no dua mu kye no. Ɔsɔɔ ne dua mu kyeree no no, ɔsane danee poma no bio. Awurade ka kyerɛɛ no sɛ, kɔyɛ saa na wɔbɛgye w'adi. Ɔbɛma woahunu sɛ w'agyanom Abraham, Isak, Yakob Onyankopɔn ada ne ho adi akyerɛ wo ampa. Afei fa wo nsa hyɛ wo bo. Ɔde ne nsa hyɛɛ ne bo a ɔyiiɛ no, na kwata ayɛ ne nsa ho fitaa. Awurade ka kyerɛɛ no bio sɛ, fa wo nsa hyɛ wo bo bio. Ɔde ne nsa hyɛɛ ne bo bio na ɔyiiɛ no, na kwata no agyae ama ne nsa ho ayɛ sɛdeɛ ɛte kane no. Awurade ka kyerɛɛ no sɛ wanyɛ anwanwadeɛ a ɛdi kan no anni a, ɔbɛgye deɛ ɛtɔ so mmienu no adi. Na sɛ nsɛnkyerɛnneɛ mmienu yi akyi wanyɛ wo anni a, kɔsa nsuo firi asubɔnten Nil mu na bɛhwie gu asase wesee bi so na ɛbɛdane mogya. Nanso Mose srɛɛ sɛ, Ao Awurade, mennim kasa, ɛbɛsi ɛnnɛ anaa ɛfiri berɛ a wo ne me kasaeɛ mpo no, m'ano nte. Awurade bisaa no sɛ, hwan na ɔyɛɛ onipa no? Ɛnyɛ me Awurade na meyɛeɛ. Hwan na ɔbɔɔ onipa ma ɔtumi kasa anaa ɔma no nkasa? Hwan na ɔma no hunu adeɛ anaa ɔma no nhunu adeɛ? Hwan na ɔma no tumi te asɛm anaa ɔma no nte asɛm? Afei kɔ na kɔyɛ deɛ maka makyerɛ wo no ara, na mɛboa wo ama woatumi akasa yie, na mɛkyerɛ wo deɛ wobɛka nso. Nanso Mose kaa sɛ, Awurade mesrɛ wo, soma onipa foforɔ. Awurade bo fuiɛ, enti ɔkaa sɛ, na wo nua Aaron, Lewini no nso menim sɛ n'ano ate, na hwɛ ɔno na ɔrebɛhyia wo no. Na sɛ ɔhunu wo a, n'ani bɛgye. Wobɛkasa akyerɛ no na waka deɛ ɛsɛ sɛ ɔka akyerɛ no. Mɛboa mo baanu ama moakasa, na makyerɛ mo deɛ mobɛyɛ. Ɔbɛyɛ wo ɔkyeame ɔman no anim, na wo nso woayɛ sɛ ne Nyankopɔn aka asɛm a wopɛ sɛ ɛda dwa no akyerɛ no. Sɛ worekɔ a, fa wo poma no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a
wobɛtumi de ayɛ anwanwadeɛ a makyerɛ wɔ no. Mose kɔɔ fie kɔbɔɔ n'ase Yetro nsɛm a asie no ho amanneɛ. Mesrɛ wo kwan na makɔ Misraim makɔsra m'abusuafoɔ. Mennim mpo sɛ wɔte ase. Yetro penee so sɛ, kɔ, mehyira wo kosɛkosɛ. Ansa na Mose bɛfiri Midian no, Awurade ka kyerɛɛ no sɛ, nsuro sɛ wobɛsane akɔ Misraim, ɛfiri sɛ, wɔn a na wɔrehwehwɛ wo akum wɔn no nyinaa awuwu. Enti Mose faa ne yere ne ne mma de wɔn tenatena mfunumu so sɛ ɔrekɔ Misraim a na Onyankopɔn poma no hyɛ ne nsam. Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, sɛ woduru Misraim a, kɔ Farao hɔ na kɔyɛ anwanwadeɛ a makyerɛ wo yi kyerɛ no. Nanso mɛma n'aso ayɛ den, enti ɔmma nnipa no nkɔ. Na sɛ ɛba no saa a, ka kyerɛ no sɛ, Awurade se, Israel yɛ m'abakan, na mahyɛ wo sɛ, ma no kwan na ɔnkɔsom me. Nanso woampene enti mɛkum w'abakan. Mose ne n'abusuafoɔ nam no, adeɛ saa wɔn ma wɔpɛɛ baabi daeɛ. Awurade daa ne ho adi kyerɛɛ Mose na ɔhunahunaa no sɛ ɔbɛkum no. Enti ne yere Sipora faa sekammaa de twaa no babarima kumaa twetia to twenee Mose nan ase kaa sɛ, mogya ayɛ fukunu no. Enti Awurade gyaa Mose, na Sipora kaa sɛ, woyɛ okunu a twetiatwa ama mogya aka wo. Afei Awurade ka kyerɛɛ Aaron sɛ, kɔ ɛserɛ so kɔhyia Mose. Enti Aaron kɔɔ Onyankopɔn bepɔ Horeb so kɔhyiaa Mose wɔ hɔ. Wɔhyiaeɛ no, wɔde mfeano kyeakyea wɔn ho fɛw so. Mose kaa nsɛm a Awurade ka kyerɛɛ no ɛberɛ a ɔresoma no no ne anwanwadeɛ a ɔhyɛɛ no sɛ ɔnyɛ nyinaa kyerɛɛ Aaron. Enti Mose ne Aaron sane kɔɔ Misraim frɛɛ Israelfoɔ mpanimfoɔ nyinaa ne wɔn yɛɛ nhyiamu. Aaron kaa nsɛm a Awurade aka akyerɛ Mose no nyinaa kyerɛɛ wɔn nti, Mose yɛɛ anwanwadeɛ no ma wɔhwɛeɛ. Yei maa mpanimfoɔ no gye dii sɛ, ampa, Awurade na wasoma wɔn. Afei wɔtee sɛ Awurade akɔsra wɔn na ɛnam so ama wɔahunu wɔn haw na enti wɔayɛ n'adwene sɛ ɔbɛgye wɔn afiri saa ɔhaw no mu no, wɔde anigye bu nkotodwe sɔreeɛ. Mose nwoma ɛtɔ so mmienu anaa Exodus etinum. Mose ne Aaron kɔ Farao anim. Mose ne Aaron yɛɛ anwanwadeɛ yi kyerɛ mpanyimfoɔ no wieeɛ no, wɔkɔhunuu Farao. Wɔka kyerɛɛ no sɛ, Awurade, Israel Nyankopɔn se yɛmmɛka asɛm bi nkyerɛ wo. Ɔse, ma me nkurɔfoɔ mfiri ha nkɔ ɛserɛ so nkɔbɔ afahyɛdwa kronkron wɔ hɔ mfa nsɔre me. Farao bisaa no sɛ, ampa, na hwan ne Awurade a ɛsɛ sɛ metie no na mema Israelfoɔ no kɔ? Mennim Awurade biara, enti memma Israelfoɔ no nkɔ. Nanso Aaron ne Mose tii mu bio sɛ, Hebrew Nyankopɔn ne yɛn ahyia. Ɛsɛ sɛ yɛtu nansa kwan kɔ ɛserɛ so kɔbɔ afɔdeɛ wɔ hɔ de ma Awurade, yɛn Nyankopɔn. Na sɛ yɛantie no a, ɔyaredɔm anaasɛ sekan ano ne yɛbɛwuwuo. Farao bisaa sɛ, Mose ne Aaron, adɛn nti na momma nkurɔfoɔ no agyae wɔn nnwuma? Monkɔ mo nnwuma so ntɛm. Farao toaa so sɛ, seesei saa nnipa no dɔɔso sene ɔmanfoɔ no, nanso mopɛ sɛ momma ahɔhoɔ no gyae adwumayɛ. Ɛda no ara, Farao somaa nnipa ma wɔkɔka kyerɛ wɔn a wɔhwɛ Israelfoɔ no so no sɛ, mommma nnipa no ɛserɛ a wɔde bɛyɛ ntayaa no bio. Momma wɔn ankasa nkɔtwa ɛserɛ no. Afei ntayaa dodoɔ a wɔtwa no nso, monte so baako koraa, ɛfiri sɛ, asɛm a wɔaka no ɛda no adi pefee sɛ wɔyɛ akwadwofoɔ. Enti na wɔreka sɛ wɔrekɔ ɛserɛ so akɔbɔ wɔn Awurade afɔdeɛ no. Momma wɔn adwuma no nyɛ den na ɛmmee wɔn na wɔankɔtie atorosɛm biara. Enti adwuma so hwɛfoɔ no ne wɔn akwankyerɛfoɔ no ka kyerɛɛ Hebrifoɔ no sɛ, Farao aka kyerɛ yɛn sɛ yɛmma mo ɛserɛ bio. Mo ara monkɔkyini hwehwɛ bi, nanso ntayaa a motwa no, montwa dodoɔ saa. Enti Hebrifoɔ kyinkyinii Misraim asase so nyinaa sɛ wɔrekɔhwehwɛ ɛserɛ no bi. Adwuma so hwɛfoɔ no hyɛɛ wɔn atirimuɔden so sɛ montwa ntayaa dodoɔ sɛdeɛ motwa no. Afei Misraimfoɔ adwuma so hwɛfoɔ no kaa Hebrifoɔ mpanimfoɔ a wɔde wɔn atuatua adwuma no sɛ
akwankyerɛfoɔ no mmaa ebisaa wɔn sɛ, adɛn nti na moanwie ntaeɛ a wahyɛ sɛ montwa no nnora ne ɛnnɛ no nyinaa sɛdeɛ na moyɛ kane no? Mpanimfoɔ yi kɔɔ Farao nkyɛn kɔsrɛɛ no sɛ, yɛsrɛ wo, nha yɛn saa, ɛfiri sɛ wɔmma yɛn ɛserɛ nso wɔhyɛ yɛn sɛ yɛntwa ntayaa dodoɔ sɛdeɛ na yɛtwa no. Wɔka yɛn mmaa ɛberɛ a yɛnyɛ mfomsoɔ biara. Mfomsoɔ no mfiri yɛn, ɛfiri adwuma sohwɛfoɔ no, ɛfiri sɛ wɔhyɛ yɛn sɛ yɛnyɛ adwuma a ɛboro yɛn ahoɔden so. Nanso Farao buaa sɛ, monni dwuma bi di, na sɛ mowɔ dwuma bi di a, anka mowɔka sɛ, momma yɛnkɔbɔ afɔdeɛ ma Awurade. Monsane nkɔyɛ adwuma ntɛm. Obiara amma mo ɛserɛ, nanso ntayaa dodoɔ a motwa no daa no, saa na mobɛtwa. Ɛberɛ a wɔka kyerɛ Israelfoɔ mpanimfoɔ a wɔdi adwuma no anim no sɛ akwankyerɛfoɔ no sɛ ɛsɛ sɛ wɔtwa ntayaa no dodoɔ sɛdeɛ wɔyɛ daa no, wɔhunuu sɛ ahokyerɛ aba. Ɛberɛ a wɔfiri Farao anim baeɛ a wɔhunuu sɛ Mose ne Aaron retwɛn wɔn wɔ ahemfie no hɔ no, wɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Awurade mmu mo atɛn sɛ moama Farao ne ne nkurɔfoɔ anya yɛn ho menasepɔ, na enti wama wɔn ɛkwan sɛ wɔnkum yɛn. Asɛm yi maa Mose kɔɔ Awurade nkyɛn kɔka kyerɛɛ no sɛ, Awurade, adɛn nti na woma wo manfoɔ brɛ saa? Sɛ wonim sɛ wobɛyɛ wɔn saa a, adɛn nti na wosomaa me? Ɛfiri berɛ a mekɔkaa wo nkra no kyerɛ Farao no, tan ara na ɔretan wɔn ani. Nanso wonyee wɔn ɛkwan biara so,